Mwakwa baby me Adom TV Badwam na Oceano yeda endpoint homeopathic clinic ase na daroma na yede health tips ebro. The number is 0244867068 0244867068. Now na akasa de hawa dwene bia wapomudin mu nsem no obeboa. De yedu so no me wo Baah Herbal Hospital for ewa ha. Fandom pemu nsamo de untimi nkwati won enko baabi so no won din sawso wo hwe otenetene wo mponum wa apono so no mpemu omo ebo ba me na no peye mo ache se bibia aboko de Dr. Baah ho ye ye de nyankopon ase adawo ma yentie we na ade achi bia ye nyanpa foforo ma ne hwe yentie Baah Herbal Hospital sa pepepe ye de nchia kese erema adofo ene ahwefo nyina sabri munim se tanasisi na let's say Baah Herbal Hospital and I'm say yedwumadi enti ena me ne yakwa kopiemu e hospital prekope and I'm do be my arrow na na hem say can be area fa onipa o spine ho anase wachibremo eno ene kitani pedua no enti eba ne se o hawo bi anase amane bi eba ho a ade a ebe hawo yi pa enti ena da ne da nyina no aya ekoso etu amanfofo se o he o spine yi se na be ya enkoba ne se o hawo bi ebeba ho nemumpo sebia ohaw bi aba ho kra na anu yi baabi ba ko pe na benya no e de se yaso ho Baah Herbal Hospital ho pe na benya no na mum o spine ni ya na emprebebre no entrase anase enyina ho ewo ejuma wo ye ho bia na oyubi auto ade odwum ene nti utatena se bebre e wo tena se fiti anopa ko pe manumre ebedu fie numre no na chese o spine anase wachibremo ya ekoso eto aso sa e de ohaw anase amane ena ba beto spine so se ba ne sanso dia na se nipadua ni na ena eho touch mano no ene nti na eho akohia se abre ne abrebia no ba be pim e Baah Herbal Hospital ni yetimi ahwe o spine no e de ama empokra se ne ofa so kra o das empaso e ofie anaje kra no wonse ebia be pedia omo anopa no na wachibremo anasa o spine no ya ni na no ne me bia eho behia se obehwe ni yie ewo enemu enentrasie mu anampo se adwuma wo ye enyina ho bebre no eno nyina ye nema bia o se o ma eye ade a ehia wo yi ansa na akofa ohaw bi anasa amane aba beto spine so simple wo de no akoba ne se wanya achi ehaw bi dedade a ene na ba bi ba kope ene se o ba bi pim ebia na eno nya ntrasie anasa nyina ho nemom no akwanhia bi ena onya ebre bi atwam wampamua ene ne aba bedane ohaw kese ere ato so akakopie mo ba bia me akiro se enye operation na enya de ebeyi anampo se amfada de bia nhye wa mawa enya de spine no ebeyi Baah Herbal Hospital chese enye operation asem ansa na betimi asisi ade na no kwan nemom no ba bipie mo ho haban ena de beto achi no so amawo amase dompenu ne mu abibia besan aka asisi ani biem senso eho na awe anase eho na akokọ a besan afefe biem wenum nyina no nim de no Baah Herbal Hospital ase ho pe ena so ba bipie na busa ho se wokọ na se operation ne de dade bi kokọ hye mawa emfie dodo san ena ode de sada de bedi asase so enenti no mema no nkonko ya ha efama rabi pim e Baah Herbal Hospital ase o enam se obi ode na spine problem eba ho bia na ene wanya ne ho edidim enenti adenti ena wo ma me pim e Baah Herbal Hospital ase o na yenhwe o spine enfama enkran ha baby wo spentes enenti wo faka baby a kasa wo spentes besi wo baby a friend say 18 junction we see wo hope taxi phobia home ludu kashram say o ko Baah Herbal Hospital ya de omdo ba bpm ase ho senso kumase de a baby a friend say atonso agogo aban arasabia kase na chi wope ho ana be hu Baah Herbal Hospital ko piem ho na fa hawo bi hawo wo wachibremo ho ana po se odompemu hawo de fa ba bedan Baah Herbal Hospital na edikan ene se wo friend number no se bia na wo de hawo enye spine asem ana po se enye dompemu hawo na mom no asem foforo eno no ye ntimi anka ho asem wa ha enti no ogidi se ebia enye ho adwuma Baah Herbal Hospital ade a ho adwuma pa enti no friend number no se na be ya obetimi ye de yechira ba bpm ho number no 0244 988004 0244 988004 anase 0244 083 482 0244 083 482 when in numbers are edidi juma or ase ho e bia na de nya spine nemum no
ɛyɛ kompo ɛna ba bi piem ɛwɔ minimum wadwen ho asɛ ɛgye operation ansa na betimi akɔ ebia na afiansa na ahyase sɛ ɛba anampo sɛ ɛwɔ hɔ deda anampo sɛ ne kɛseɛ no kra ɛyɛ kɛseɛ a wogye di sɛ nka ebia ɛntimi ɛnkɔ ɛne nti na ɛnɛ anɔpa yi Baah Herbal Hospital ɛto nsade afrɛ sɛ rabi piem ɛwɔ ahyɛ hɔ ɛnam sɛ ɔba hɔ a yɛde bibiduro ɛna bɛsa yadeɛ ama saade na apiem wɔ minimum no anane ɛfiri hɔ ɛde ama ɔso afa ho ɛdi afei nso sɛ bia na wode ɛyɛ fibroid yadeɛ ɛna ha wɔ aba bepiem ɛwɔ awɔde ano anampo sɛ ɛwɔ awɔde anim ɛnyɛ operation asɛm Baah Herbal Hospital hɔ no deɛ nyade operation nemom no ɛyɛ bibiduro ɛna ɛde sa yadeɛ yi ɛwɔ bepiem wɔ hɔ a ɛmfa ho ne sɛ ne kɛseɛ teɛ ɛna ɛmfa ho ne baabi ɛwɔ awɔde mu anaasɛ awɔde na no yɛade ɛde bibiduro ɛbɛna ne nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama saa nso na bɛrima bi nso a wɔde ɛyɛ ɛtwo anaasɛ hernia yadeɛ ɛna ɛtete wɔ wakyia apa no aduru enso unya ogidi se enidaso bi eni ho ene anopa yi Baah Herbal Hospital ekiro se enidaso ho edema ene nti no brabe piem ewo ho na senebe a ebetimi de ebiduru ayeden asawsa ya de no amanana ni na de afiri ho ama obi kura de akyenye se ba beto hwa ba mu a ene kye se enyade a ebetimi ade ya bibiduru anana na egise operation brabe piem ewo Baah Herbal Hospital na so ba be piem ho a wa be hu ne se enye operation asem na mom no bibiduru ene de betu ase krakra ade ama obi nso a wo de eyebo na wo na odumpe eho atochima ene nti no oji de se ebia nke entimi nsanye se na net ye kan ne bim Baah Herbal Hospital asyo anampo se bia kwanhia no anya na odumpe emu abu na ope ba bia ko amesan de asie ne ama a wonya ekire ha bia bim dia ba bi ba ko pe Baah Herbal Hospital hope ena so odan we ba bi pim enam so bi bia ra onya dompe mu ha bia ba bi pim Baah Herbal Hospital ene ye ka say nipa na san asori agina ne na so bi ene nti no ene da so kese ewo ho edema ene nti manya wo se ebia wo de no ana ede obeku da bi rabi pim Baah Herbal Hospital se ne be ya e betimi asan ede udompe na sie ne biem amawo a wonya ekire ha bia biem te sese ne na etie kan na ene nti no dompe mu ha bia de se ebia onan na afechire na udompe na free ho a friend said dislocation of bone and I have a Baah Herbal Hospital as you. No, mintra wano. No, young Koda and Pennyfo and I say, oh, yes, Koda and Pennyfo, also be why I want to for Crana, Nanka and 9 and so Uni Muno set and 9 as I say ABB. As a friend said, Wolex Nibi, and also the baby PM Baah Herbal Hospital. I wait my pa. Okay, okay, so I'm not Nediano. A day when you want to share, and so baby PM. Ade bibiduru ya na ebitu ase krakra ti enkura menyina nkura no so kakra nkura no mfie se ya na akra bia wo problem bia mtimi ye ka na sen do mpene mu emra a wotene na netene nya den se ne emu enyi da aha ene nti no mfa ho ne mfie a wadie wata se ne do mpene ha obi okra na ye se ne do mpene mu ani aho den na ni na no oba bi pie mu Baah Herbal Hospital ade a ho adwuma pa ene no so eya bibiduro nko na mode okay sa ya de ni na ye dwuma de edi gina ya bibiduro eya bibiduro nti no moji ye to ho ana ya ba no mam ye duro anom ne yeko se ne tie ho a on se eja o se nko akofie na akokọ hwe ho a ebe hadwen ene nti ebi wo ha na o se eja o to ase ho na oda ho kopem ebribi ansa na eja o kwan ama akofie ebi on so na wo de na enye CVS a nti ne betimi ama wa akofie na oye duro na according to sene e be kire wo no hence we ni nyina no e be depend how a wo de ne te ana mpo so ba be pi mo ho a sene situation ne te no and e bit me determine say e bia ye ma wonda ho kakra ana say ye ma won ko fi na wa akoko to aso hwe ho fi okay nti na me pese mi hu enu no de ye nom ana de ye ditwi say ne te wo Baah Herbal Hospital ye we bi ho a ye nom ani obi nso a ye de to so keke oh okay onse obi ho a na owo asichire yare e woni nipadiem ani nti se ba ne sa na ebi wa wo kire a e ba sa ho no okay ani nti no ba ma na eduru na ma na anom akwa akopie ni nipadiem kane ansa eno etimi akwa akoye sa eduma no okay okay nti mre no ya asun ye hwe be be hunu Baah Herbal ne contact okay yo enkra baby a friend suspenders and into faka baby akasa suspenders we see your 18 junction we see your pay and am say akoya hu sa kwampem je ne epia montin sa na ne ho age fi ti do de kasa ko Baah Herbal Hospital e wo 18 junction a taxi for home load am do ba we pm e ho say kuma san so dia baby a friend say atonsu agogo aban arasa bia kese na chi wo pay e ho na be hu Baah Herbal Hospital yes e wa tena emienu kuma se ne nkran okay your number so 0244 988
004 0244 988 004 and I say 0244 083 482 0244 083 482 and inti and then na your boy amrane say Baah Herbal Hospital there esonyare we nyina e ade bi dwan mo yeda se papa panti enim se dasane nkwa hoden ho e bese hia yeda se ne mo adwumaden enti Baah Herbal Hospital mpenfo na ye ne wo di nkomo no ti se nompemu yare bia na ye bibiduro e no mo de ehweye ne mo awie me kwa basese